So unim odiphobia nansen. Enye nansen kura oji di ache. Nansen social media no or vibrant also pass obia e kan asem social media. Okay. I say asophobia attack na ne ade. Your friend is Stephen Adom Kyei Duah. Hey, Panyini. Aye. Open the case. Why Second chance. Odifo ni too much. Yes. Too much. Say Nokwafo si di no one dance oh. E penasem keke. Adanse here. Na ensem Nokwafo kan. In fact, me I alleged. But you meaning in as well. But the matter na me busa papa. Yes. Papa the matter ni say. Papa na nkasa na oye interview am say won TV so na oye say. Wo hunu say ne bofo ayi bibia che ne say adifo ni bi. E pese o mo plot ne de ade hye ne kam. Na de kro de wan hye da anka won asem. Na police fo ahu. Na o mu hu na o ma che no. O yusu bibi say e be Rambo style. As e oni a police fo be presso. Na ya che na koto ne nanim agu ase. Na sebi minimara o say na nsenso ne obofo wo asem we tuma no no nkofo say eh enti obofo na be sa de na tia no na in fact ye musa say aye no kure say ampa adifo di bi wo Ghana ha o ma plot bibi di tia papa ne say o ne bibi ba kwa kosie o papa ne hu baabi na police fo hu no ma chena na we ni ma asem am Kada chori bibi ka chem papa hwe Adom Kyei Duah so Panyini onkai hunu say onye ne nyamesofo o si munye na o na eno nkoda nchen ma onfa nhye ne trim se obofo nko a na wone ho adwene bone ewiase nipa bia wotamfo Kristo na yedi na chi ne kra no na tamfo doso saa na dofo so yeden edoso nti according to Bible o say se nipa nyina adowa die na nipa nyina atawa nti ma on suspect will be but eya hwe yie ne ani da hokovi meni wudidi na wa sorry say winni afaya ni seconds no wasa be ohoro nsa se obedi me a mebu mfu obubefu me ba meni wu na edidi o e na wa sorry say obu afu nya de winni ukọ ohoro nsa ba na wasa do nsa betum so obedi kofi obu mfu na ukọ ba ere menim de ode aba betu ade kofi obu mfu obubefu e pese me catch of Panyin Adom Kyei Duah se ewiase yen condemn obi empeja ye ho opejafo oni awurade okodemo bia na ya bebu enu nti na meka asa meni wudidi adwuma no meni wu nyina na eye afedi na hia o se o mente saa me de mente saa wo na wote saa na so atemu no e wo kese wo ese o ye kroko de jonga niema bi ntwa yie na so nye nsem nyina na ibetumi aka fa Bible no kwafo no afi yenye ade na ye pese ye hu sisi ya mabusa we asem no waka on TV so yanko se adifo bi na obi aplot se so mimu enye nwanwa Bible oye nokwafo ja Bible oye nokwafo prophet Adom Kyei Duah se eye nokre se onyame honhom ayi a kire ne se adifo bi afa no ho adwene bone so mu di bibi be hye ne ka mu a tware ko agya Poku nsabonkum so nsabonkum so afa asa eye nokre so mu biem Bible oye nokwafo prophet Adom Kyei Duah se oye nipa kokwa tware ko agya Poku nsanifa so oye kokwa nipa kokko onye kokko na oye nipa tuntumu a tware ko agya Poku nsabonkum so oye tuntumu a oye kalaben afi so mi mu biem masem kan twato Bible oye nokwafo prophet Adom Kyei Duah se owo 40 years a tware ko agya Poku nsabonkum so owo 40 years a 40 years se woni 40 years na wo boro 50 years a tware ko agya Poku nsanifa so oboro 50 years a kovi o aba ene minimu ende minim ya bia no karatie minim age me say na so wadi ne birthday na nsan ya na o ne din birthday na ese minim me say wadi ne birthday na nsan ya enu nti na me prove wa kira o say oboro 50 years okay obi anim say one obofo anya fracas center wanta odom te buza say sa plot na honhom yi a che na obofo na anya obofo okay Bible oye nokwafo Adom Kyei Duah asem a wo ka say nyame bofo abeka bibi a kire ne say asofo bi afa ne tirimuka so mo de ade be akohye ne kam say kwaku antwi obofo a ene ye saade no a tware ko agya Poku nsabonkum so say kwaku antwi a say nya kwaku antwi obofo ene ye saade no a tware ko agya Poku nsanifa so enye kwaku antwi a
Kofi. Na say your bofo say na. Okay. Me say ma on fan hye ni timu suspect wo bi. Na bia omo a wone ho adwene bone pa akese no. Enya bi ni kwaku anti. Di bone kra na. Na me ka kire no. Ebia obi wone ho adwene bone kese nti me ni wo na edidi. Na wasori say wunni na kwa woro nsa ba sa obesa adia. Ma wani na ho. Ma wani na ho. Ani wo manfo nwie sima ba ko ne enko. So nyankopon asomdwe nka obi biela wo hwe na kwa Elisha. The great Agra. Nyame to me edeso tiase. Me nim wo ha obi a wonam mu. Neso du owo gidie e de hu nyame kese ye. Me nim say ye yare awaresem adwumasem sikasem emmoa bi na wo hia firi wo bi ho. Wo pese wo fa wo nua bi tu kwai, wo pese wo fa wo yere. Poku TV.